Obi ekum nipa, obi timi kum opemfo. Na yen kum po life. Ebi abaya, ebi abrantie bi, ye bum ko. O tu bom no na shawo. No asmati ayo ho kama. Unhu. Omu ye na aju de suom 12 1 2. Samu obi anai. When na esore abontin samu de no. No aye bibia nti bai. Trade ye no mo wie kura che. Shoko eba too much GH day so Munia banana ama owusia ene na dano and sama air trendy ewo omanimu and amede esumu ewo yefide so na me kanesano ene de asema beto dwa ate se ama gana follow dona ewu eduro mo pa na ninya efa eye expose sonko kra fofra eno nso efa osofu bi eho onkakuna one ne edit edmede no ede abeto abontem na ebusuafo no eye Okomfo ya ne din ede K2 ode ne nsem beto dwa ewo radio station bi adinde atenka na wo chele nsem no se eye osofu bi a owo Taifa Burkina nam so kra ama Taifa Burkina Mpotemo agide no waba ne nchen abeye nyankomade ewo ne ho na ne yiri krampo wone ne te a wage na wawe wone busuafo no kwapo no wode ne eba ho se nka onfanya ade efama no onye tumi wode beye asori ne no na wo chechemu ade akosi se papa no esan uyi ne nipa bone sem ene nyankomade a obeye nia na nipa nam eye ne ire nam a omo ho ye no kwapo no oka ano hwe ne no emate se akoya hundwiri sem kese ma contest kana fokwa no wo mu hu de ekoso ewo man no mu po ebiem ne busafo ye nkohwe video yi emrasisia disqualify sa if body na ye da aba no na we free mu dada ne on free mu ya chichi na wada na ho hye bag no mu okay nti ahọ na marine ebeka kire me se ono so ye dimo amene ne nam ono so beka kire me se da bi ye nya de aba nti da me de ayemfa nya de foforo na yema papa no Taifa Burkina sofo no ensan kofa ne busuani foforo mla hey nti no odi mo na efe more powers or no more powers here on pe dabi ba odi mo efe marine say wono de ope say ya fanya ade foforo sa na tie wow nti ehwo na meka eche say na so ho oyo otonton oils en mo mansuo na dade no so oye na nsankyere na ma na msema nsuo efi ene a waba me K2 manim no obeye nsankyere ne no so yo wate nti dam Taifa Burkina sofuo yi na me che say ye be ho nipa na ho ne ye be ho na ye wi a emu angwa ne ye be sone enam no be test bi mesuma hwibi na ye wi a emu angwa no me de ayo yela ma no obi obenum oye ni bibia no we initiate na mame na so memesi na hye mimi demons ase Atenkan FM bia me piobia yi a meyi na so memes emu mienu ay sacrifice na opene so obeye it is so for every year bia so ye convention ya mun say God yensua de accident esi no oje pene so nti awona na hen ye kofa ndro huhumu ndro na dade a ye betimi ade aye mawuma no etimi aye den etimi efrim ye wie ye na ye fa asekan no sofu na aka chem so we de ensanya de da efoforo bia ma no betimi aye onu ana yire ana o ma me ye die duo ni ma no no pupu no ye oye wie ya na ja ye nam ahia ya koto dada we de ka chem se secret na eton bi wo ho ye de fry ye hoye na ye sone ango no bi ye de gu bottom sa ma me nya almost about 1.5 to 2 gallons oil no wa dosra de osun kakra fine osun ti ye we ya na papa no enam no guja suna na ono ati bi we ye first ono we first papa ben Taifa Burkina sofo no ono ti oja no so we first o ma ukra dabi edrowra on kawa no emi na nkwala kama no no test it first into one ambition say isi aso okọ na ye bisa say na yere no o wa hina obeka say odi na ebetwa so ana odi na koye rituals
no so o mbisa ma ba kan le say o we pie dede no hu no na adade nti onu mpo na man ha okra na msi yu mate nti ehwo na ma owo bofo no ka kire me say more powers no onu more powers ene owo bofo na ka say woman no yen den ompe ana na asore no wuduru puppet na mu why ne kwana dey we twa line dey na we twan say nti eye bibi say te say kane no ska bia mami kasibi dadon the way we twa no sa na asore puppet na tie okay nti wo furu puppet no so a or the grass me kire ma wo kɔ hɔ asuanyansa men kɔ obiem corona virus kɔ men kɔ obiem or the grass ɛna de ayɛ we na yɛ bible to so no ɛna odi esi hɔ baby a grass ni si na amona da hɔ ɛhɔ no renew ne nyoma amona hyɛ hɔ na we yɛtwa line me na me twae me twa line kɛseɛ na ma draw star we na ɛyɛ a demons ɔmo ma yɛ draw no ya draw hɔ na yɛ de afra concrete na yɛ de cover amona no so no na yɛ de afra na ɛwɔ hɔ na owie no ɔde carpet ɔde aso puppet so ni na kan na carpet na green minim say green na ɔde ho use a na ɔde aso hɔ nyina na ɔde we ndesi so nti ɛhɔ no enumre no na me ankasa me two car me ne boys ye two car na yɛkɔ hɔ nti yɛkɔ hɔ no na ɛyɛ around by say 12 yɛkɔbɔ 1 2 no mu na mama ne boys na me boys ɛgada na yɛbɔ amona no donko almost about be say 5 feet to 6 feet na yɛbɔ to hɔ yɛwie na yɛ bibia wɔ hɔ mama mbrɛ kwan so te sɛ ma yɛdi mogya na adade ba petepete wɔ na yɛyɛ ne saa anadwo no na sɔfo no meka kyɛn so nkɔ na de aka bia no me amɛyɛ na make sure sɛ akwara no ɔde ne bɛyɛ dɛ ɔde ne baba papa data me share papa no anso me hwɛ ya na akwara no hyɛ uniform mo kita ne nsa Attendant FM. ɔno a adofo me mama akwa babium apostle ya me ni o ya se din hye maame nana ama owusua nana ama owusua maame ama owusua hey apostle ebia da ma me flex se me nia ma tell so from o mami sɛ me maame yɛ frɛ no owusua ɔne din pa no okay di mo ho an mani age ne maka me maame okay ya me dia ya me ba apostle sasa fumba hu nia ye oh Oyankopɔn do no mpa bo obi a ho yɛ oni bi enfi de wade asem apostle mi asem bi etwe ma drink akra me be se mi hu se ebiwe mu a tese asofo expose koso ntina nkofo ahodo ba abonte be kan nsema fa asofo ho na se nyama we sisi wa asofo na fa ntina nkofo de nsem we ba abonte sisi a because me ntia se nsema matete ewo eye papa yi dia obekin no akoya hudwiri sem kese edema because asofo a obese won say ehu se na asafo mu kra mpokra no asore ma egu mu kra nipa dom na egu asore mu mu obi a ko bebi se okoje nkwaje na tese ekire nsem beba na ensem hunyanse a na no eye everywhere ya asofo nsem na ebeto abontinti na nkofo kaka do mbetimi aka bi afa asofo no ho na se eye nyama wo mo ye na sa brei edu amamu se ye den sa nsem na beba abontin yo amai uswa nyame nhyira na nso de wa kama pa o jam da se ma de mo siesie wo no ma kama me da se o de ma di ka se me maame eno na asem na o busa no eye pa ase obisa na edika no ma menchia ahwefo no etifo okay ene mo adwuma efo afidikesi so amodi ma bai ini eje so nyame hyehyɛ mo pa amen aso ahwefo ne asɔre ma me yere me banyira me hyehyɛ mo amen o se asɔfo no sɛbe kronto yɛ sɛ nyame adwuma ogura me to sɛbe ayɛ Oka Jeremia 23 na wasi asofo nyina nkonkonsanfo asofo
nyina yɛ nkonkonsafo na me fie mpo ɛna mahunu wɔ mo bɔne ma me kom straight ɛnkyerɛ ebi ana obadwene o sɛ obagase bi ɛnyɛ saa ɔsi adiifoɔ ne asɔfoɔ nyinaa ɛyɛ nkonkonsafo me fie mpo ɛna mahunu wɔ bɔne awurade asɛm nie akokonsafo pa wɔsi adiifoɔ ne asɔfoɔ nyinaa yɛ nkonkonsafo me fie mpo ɛna mahunu wɔ bɔne awurade na ɔseɛ Yankopɔn ya pa o se ni fie na bɔne wɔ ebi na obusa mi wo ko asɔre mu asɔfo yi nipa bebree untimi nkai so mo ko sisa mo yin begu wo Yankopɔn yin begu wo untimi hu nima bi a Yankopɔn ade ɔmo ayɛ obi akum nipa obi timi kum ɔpemfo ana yankunu mpo life ebi abaya ebi abrantie bi ye bunko o tubom no na shawo no asmati ayo ho kama unhu omu ye na do suom 12:1-2 samre obi anai wan na esore abontin samre no aye bibia ti bai tere de mu mo wie kura che ene urade se mi fie mpo ene hu mo no mo ye konkonsa te so mo nkan kore ene se sei kosu na nipa guo se bebre yam pen kore yam penya me asam yam pe de amiti american asem obu se mo mi be yi ami di babru yi anu obi hwa me a obi ko hunu kotie de kosu o mu nya so bunu o nya correct ya tro echeche no wonfa cheche ni nyaduma so enti onyame kan to ho se omu ye wo se de oksi kan asem no we obaga se adiifo ni asofo nyina onyame che no se o kire o pese o che majority of the pastors and prophets are fake. Nti every way at say on abo share expose asinti na enam so ma te say egofo akeke bia na say ade da ho say emma bontinti na ensem ni piepie sa because me dwe okra me say de dia na ahudwire sema yete wo man o say enye kan Japan de nko ebi asisida na se de kan Japan de na aba no akofa ensem no bebre di aba ti omo nam nchen so omo kebi no so yakunya na aba mo omo kebi se we enye honorable na ekasa obi fufuro so no waba abonti ne de be wo se no ye konfo a oye obi a oye duro ensi omo so ho ne tana de nia asem wesi enye unim se obeka wan kane na ebewe atese adede bi ada sofo nsem nkwa na age efidi aboso nti no no so de ne dia abetum enye atenka de ya na meka wase wo start ya che ansan na kane Japan de ebayo me tadie no okay me tadie no eto omo kandida wo ye ne se etu ba bia ne nyame wo afreni pa no na so wa kana kuma na omu se de wo yenye na wo se wo babeka okay omu friki kan ya che okay so edi ono wo ye konvo enu omu se de wo ye nenye enu aba out no ene kan ye Japan de so honorable de so abere abekinim okay edi ya de e se wo mu eto da ko ene nipa so abewi ase no obu wa won ti se dogo bi so ye koso nyira mpa no edi vo atufo mu wa no behye na awurade nso aka asem na to se ekase wie ebremu no ebe mu sa pepepe nearly 3000 years ago enu na mpese me kai kyerɛw Malachi chapter 2 verse 7 to 8 and that's a 9 events you na sese osofo anu kura nimdie na wo hwehwe emra efiri nanum efisi asafo awurade bofo ene no na nso mo afiri okwan no so amane mama nipa bebre esunti mra no
mo say levi apam no asafo awurade no wosie enti menso mema mo nim agu ase na mo abramu ase o man ni nyina anim Okay. oh edi asemo yankopon atwara to orada say asofo no esenka omo na omo kire yankopon akwan nyame wo mra o di man nipa si advance as de be ya me nya obone so nya mbone ne nipa ya transas ne nya somtwi ne mra na emo ye ho bai ena odi nam asofo no so si ye ne ye kire nipa no mo so enti ase ne nyina ye trans ya somtwi Okay. so ti ase Matias. ena asofo no wo se o mo firi okwan no so ayere amane o mo ma nipa bebre ayere asunti emra no mini o mo ma nipa bebre ayera o mo nipa bebre asai asafa urade no osi o edi yankopon se asofo no o man fa mra na anya aduma o man cheche nipa no de ye se de be ya asomdwe be ba ye ho ye nchen ami ye ho atoye no man mane fa ba bia ma nipa ya yire nti o se mema wo mani mo gu ase ma bre wo ase asafa urade asemi wahu edi yankopon na nse to se ewiye ne ba enti se de ya urade akanyina no eye aduma enu na eye aduma no to kai Isaiah ba me fa we nhema 57 verse 21 so wo se asumdue eni wo ma abonefo me urade yankopon na me se ebe ni bone ye nipa ye no nyame mra na abeto a ebe me waye bone so enti emra no ene nipa afom enti ni aye bone ene wo se asumdue nsu ni wo e ma adebone ye ko urade si wo go se enti asofo no amoaye asofo ni binum wo se asofo nyina ye gongo safo nyina tete about 90% or 80 to 90% ene enye papa so ene wo mani pa nyina asai ama ayi nyame adwuma no aye bisi basa na wo ka so ye sofo ana so wo wi odifo kra ye mu eti na obi a sorry a na sofo ayaba asofo nye tibi kra no ebinum ajeja asore kra ye kro se ye ne nkwa asore na wo kwa asore kra ye asofo yi de asofo apostle ade ye hwe bibi wa se obi a se na ode ko akonfo yi wo se be be se menya sencheni se ade ensencheni enim bia wadwuma wo ye se wo sofo no ensipia na yo osu amidasi okay wo dwuma sencheni enimu a ensipi nyese ensipi sencheni enimu a nyese ensipi ene yankopon ene fa nipa so yen sencheni zo na enipa mpen kure ene se nipa mpen kure ndino ene ama atro ama sencheni obonsam de afa binu so ye obonsam on so yen sencheni wo yen kunya okay wo yen wade onu wo ba yen wade a jiso di nipa ko no am odi sa tumi na ma jiso di moja ko na odi bia odi tumi na ma na de ye sa sencheni no so ti ase ena nipa ho so spare parts nyina pe bia to Ghana ha obenye bia to nipa nsa nipa ti bibia ubenye bi so eno bonsam wodi ya nwade na awurade se yen kyerɛkyerɛ enipa no ndi enkyerɛkyerɛ ena boa before Proverbs chapter 4 verse 13 ni say so enkyerɛkyerɛ mu dindindin menjem kura no kyerɛ fe sie na no ene nkwa so ne class ba so ba ka kyerɛ se enhwe osoro ahini ne tene kan odi dia ya kanya ebe kan so enti enkyerɛkyerɛ no ne boa osoro ahini enu ne tene kan no ene enkyerɛkyerɛ ensempa no ene sa so ya wo kan ni busame yen kan ne mesam bia papa bia wo ho enkyerɛkyerɛ papa bia ni ho yen kan bi prosperity success marriage dear baby say
ade a manipa etumpon wasase so especially sika eni ahonyade eno so nyame de bi manipa nyame nyame manipa sika anaso wo manipa ahonyade onyankopon de ma na bo nsam kura de ma ne nyankopon no ntimi ba ma obetimi de ma so edi ne nyame ne onyankopon no se yeni kan enhwe ne tenene kane yenye de yeten yenguta ncheche na je se aboayen ya ye kronkron nyame mpebone na ye twe ovri bone nyina ni edi na hyede so a na ohu ye mobo na blesse mu no na odi ni nhira no na odi aba apostle fa futuo etechire elima eye Ghana form yo mi dasi na odi ayi nhira no abeka ho amawo enti no dia mensra Ghana bo ne se ensenkyere ne mfa nipa nkɔ heaven anwade mfa nipa nkɔ heaven ni mo bebre mfa nipa nkɔ be di nipa kɔ heaven nyame asem ensenkyere ne no awurade betuma ye ho ensenkyere ne amana bo so wono Haggai 2 verse 8 ose mi ne sika ne dwete wo me kese onyame ne bo sika wona wiase ni mu ne nyina ne dia blessem no chotie no a odo de be ma so onyame kire no eti me say Ghana fo say yen hwe de awurade akan because de awurade akan ye no kore eno na asomdwe wom ene ne dan kwan ebebre yen so onyame kire enti no sesi a wiase ba bia ye duru no ya nhwe ya nipa nhwe ya obonsam dada wo nipa mo akọ bonsam gem so yen kọ na hoguru o se de mu ni sa no yen kọ na hoguru kura e ga che o uzu a enye easy obi to fun no a o yi pan no a se de o to pan no a na no fun no odi ja gum na do udie ni aye sese na wutwam ho a ya fa ho ben ho kakra be 1 foot bi ka bo eja na se eja de obi ani se eja de ehu nyame di nipa ko akoto so edi mumi enya yi nkofo a yakotu oduro abosom ene niema yensenchene ene anwode nipa bebre na ne no se de tie ni se nipa gu aso ni bebre mu a ye ka se bi asa aso re nipa egbam wo mu no ene ya aso papa but eno so nya no kore so na asori a ye kire nyame akwan na hyere nipa kakra because nipa mpe no kore and you church no say on saka na adwene on twi no hu fira edwama ho a say edwama boy ya aye game a abewi ase a obi ha bo no boy obi ha won girl wuni bia yesi wajimi woni mie obi e de tini de me bo ana say bi mi ni ogusu a mi ka say e mamba wa ne mrante a yesi so no de aban so enti obi entimi ntina ho nanso wo mo so ne de edi fu atofo na so no mu de wo na atwempra wo yiri ye mienu wo yiri ye miensa e yiri ye du wo bra bia wo bo wiase bia no utimu a utim wo yemfa yembo te ho na e kire wo se ade a wo ye ne nye mi nyina no se so peska so pa hunyani so pe wo be so usidai wo be so otoka wo be so okaburi chiri ana me boa enti enu na wo de ko ye enti no be ya ma wo na se nyame asema be sa kra hadwene dabi ebi ni ho abose phone number etudwa na ye fancy Uda radiasi. Tie fu me number ni. O person no me twetwe nkomo a. Apostle anima prempe na me wate me nka no. 0544 2626 14 0544 2626 14 and 2070 200 11 20070 200 11 me dagana fo nyina se yakopon hira mo pa se obiara otie ye no orade mana so dua ene awie e wo Yesu Kristo di mu amen.
Amen. Ebusian for the apostle Akanini and obetimi afemu aba nebiam so ahye edama adofo na ebusian for no so ometimi afemu aba. Se no ka ne tietia no obia wutu anamo a ne wadwu hu nyenu mu ogu bebi a wo kwansa na wodo na besi ho a wodo nan esi ho na me ka ne sa no bomodia efa wadwenche efa nkoma twetwe wa hase no etudwa ewo ye comment section ho no na subscribe se won subscribe ya medin edina na ama owusu a mene apostle Adjuan Pempe God's watchman and asafo din ede the Bible Church of God Tuba Junction and amene no etwetwe nkomo ndase na ebesan edin hyemu bi makramu